MampongHene ni wo no ebusua eye adontenhene de Mampong silver stew no anso ene sanso ye MampongHene ne ba wodi kan a wode ne call eye adwura se wonko kekere adwura mekire oberema osai hwidie a otoso mienu na chese adwura manhene eno no ebusua wodi secret about eye MampongHene da sebre osai bonzo otoso mienu ni wo no aba abeto abonti na chese wonsem no aye deja ankasa se si ade okukopie mu Asante Mampongde a eye areho no osun ene omu etwa ebusua ahayala media Ghana mesoso be share wa like wa comment ama foforo so enya bi ahwe na chese ye behwe mu a enra da ene ye Mampong traditional council aye kire mu a EjuraHene berema osai hwidi otoso mienu sansusu nana ejakoma dufi otoso mienu Mampong ba hema omoka ahodi omanim ekokopie mu ewo menhia hembobo ano ekosi yewura se ne nua anase ne ba ato ebusua ena yewura soso ma omo kwan se omkosi atumpan se de be ye nipa nyina be wu se ampa enei eye da asebe ose bonsu mekira MampongHene woda ya wanso na ebusua ye eye nsem bia eye berima osai hwidi otoso mienu EjuraHene ede abetu dwa na we eye introduction ye konkotie ne mra ye wi a ensem bia waka ede afa ho ne nam so asabi ema enei da asebe ose bonsu won ka ati asefo ho so me de asom yenko tie no emra the frame berima osai hwidi ametoso mienu EjuraHene Messiah adontin no Mampong silver stew no so ena Messiah MampongHene ne ba odi kan a wo no na ode no kotu MampongHene ne ba ne first time na ode no kotu adwura so nkwachichire adwura kuro no timekuta 3 positions enti tama etoye no me na wahima edi 2 minutes shaman sase me mo mpanyufo no nyina ma ne na yenhia na me alert wo mo de asi quiet abra ye twense ye de bekwa kotu yewura openso adim data na yewura tu kwanti ne ye twense yewura beba nyina no ya so ya no say asembien free ya no ma because Asante amamre no is such a person free to a ye mia ya no na yewura ma ye tumi ansa na etime de asam no akwa bonte nti na ohene bia kura na no tie ne na enya kwan say ye bekwa kobo yewura amane temme EjuraHene berima osahwidam ya dontenhene no me maame nana ajakuma dufia ono se MampongHema ene ye lead Mampong traditional council no enim ede ekọ yewura nim oyi yewura sitie asutire se yewura woni ho a wotu kwa no wonu aketwa na ho dodo no kakra ba ne maame ede no kwa yaresabia no enkra e ban se oda ya wansori nti ye be abesre wo ye be permission from you na ye kosi etwene ntumpa so na se obema ye kwan dia yewura tie ni so otimu se na hye no ye ne yapa obi oba ho bi ahu ye nti yewura dane na no se ye ntomi kanko ye nkosi esimpa so ye ma Ghana man nyina nti ntumpa na ye kosi ne chese ye kosi etumpa so a kire Ghana ma se dupon atutu BBS denti na wiakete yesi ntumpa so means BBS tutu se ye botwe gigigige wiakete na twene no emfa ne kwan yi a obedwracha kwa himfe ko se di asem na asi tete no sa ne ye no ne aka cho se ohene no omanhene no dai no wagede sorry eno na ma social media for kwan bloggers kwan reporters ina kwan se after that no say that me circulating news ato platforms so say omanhene ko nti no sabrede blogger bia wo kwan so report bibia fada sebre ho afede yewura amakwan ti wo makwan ne de na wokoye bibi ne so mu de na kamera ne no bedi ne pepepe banyumre ye yesi ntwene so ma yewura ama ye kwan se so yesi so ne de ekwan da ho ma ene blog na che se ebusua wedding nsem a ye berima wo se hwidi otoso mienu EjuraHene edi tu dwa na che se wo kire mu asese krampo no yen media fo nya ibetimi aka akire mu ehu se odumpo bi se tutu a yentimi afia no sa akwa enka meto abontinti no omo se ahemfo mpanyimfo ana omo wo nyina se omo ma no nya du enko ma no ntum esan se eye MampongHene wono ena ye second in command se otumfo eni wono mu a wono ene ti abanwam ti abra Asante mewura krampo wotu kwan no ono ena ode na chi eja no so otumfo return back na se nipa ode na chi eja no enei woni wo biem a ede ade eno bekanti o ma ahemfo nyina anu yedu o mbo obi ase mo obi enka ko ti se yewura ebeba bedru eye Asante mewura no makọ akwa se na busua okasa no wo kire mu kire dibra eye Asante MampongHene wowo ewo silver stew no so ye nyina be hwa eye Asante mewura opomso otumfo se tutu otoso mienu nyame kase ai abusua wono ena chese wote eye the golden stew ne so ne ufiri wono ma
nipa a wono so eti silver stool no eya Asante MampongHene na kire se otumfuo eni honom Asante MampongHene na yedai ewo honom abusua ensem bi eka ho chese dibra owo ewo Ghana ya mamrem anase ya heniem na Asante MampongHene dibra wo so otumfuo ni wa dibra hoduo bi a owo no migidi se wunim sanso na minim enei eye EjuraHene berema wo sai studio to so mienu ahwie ni nyina edi egu ho no abusua yenkwenkoti ne wi a yetie de to asonso de aka bisa Asante mamu ha no ye wo ote kokoso the gold occupant of the golden stool. Okay. Ana ye wo de ote dwete dwaso. Okay. The occupant of the silver stool. Okay. Te MampongHene no wote silver stool so. Okay. Ana ye wura kra etu kwan na nsenyan ya wotu kwan. MampongHene no de akirija no. Okay. Nti okọ no ode Asante man nyina ja MampongHene. Okay. Oba no na MampongHene ni ho. Tutimi se arrehu ye. Yasam kese pa utimi say yes du point to ama yewura kora aka no aka yewura no aka Asante man nyina yawura ko ama ye pa abusua na chese wei ne chese ensem a yennim efa eyeda asebiro seibo nso toso mienu MampongHene ehu eno enene wono akasa ne ba a wodikan wa amamremu no eye EjuraHene oberema wo sa hwidi otoso mienu ehwie digu ho edema abusua eno ena afe wa ba be kire yen adekudi apotie na so ema ba mo awuotim di na pakan eba be fa eya Asante MampongHene ekoye yawe bi ebo no enyo me sisi ye abusua no na wokasa wo kirem sem Asante Mampong akonya no sa silver stool akonya na eho nom sa no be se 96 years ni no after 96 years no obi oba betina so bia no na chese ida se nipa no ye be pam no ye betu na de so ano be bibia chese anaso obetu sabi na eno nam so ama na yede yeyi na firi akonwa ne so eno na wo kire mu ami ate asesem eye da asibro se bonsu a otoso mienu MampongHene wono no eyi obi a oba besi akonwa ne so no eye Asante mero tufo penso ehye ne bo hye Ghana fo nyina abo se de emre bi esisi wo hini bi ba betena eye Mampong akonwa ne so a silver stool ne so a emfie num emfie nsia ne apam na firi akonwa ne so anase watu sa ami apam no wo hye ne bo hye Ghana fo nyina abo se eye da asibro se bonzo otoso mienu die se wo pe wo mpe wo hye ne bo se akonwa no wo betena so akosi se Abraham Nyankopon beto nsa edi afre no abusua enuti na eye Asante mewade ne fa entitiyem wotenetene no wokasa kire ne se de be ya wonya nioma bi emakuroma ento ne sowre anase bibi nsi me fa ne ma ne honom na afei Asante MampongHene ema medifo abusua we ni nsem bi achese eye EjuraHene akire mu akire eye nim wo kire mu me ati asese 96 years nie na wo hene bi wu wo silver stone no so wo hene bi wu wo silver stone no so na chese Asante Mampong akonwa eda honom 96 good years nie na hene bi wu wo so after 96 years no hene bi obeba bia no ida say obetu na de so anase obetu re obetu Asante man so sane atu na de so abusua wa kire ye nsemu pa eye ne bo shawdo a chese Asante mero punso ehye Asante MampongHene se wono de obema natena akonwa ne so kosi se obewu anase obeti nananom ana obetua ne nananom ewo asamado abusua yemonwura mientie eye berema osai hwidi otoso mienu EjuraHene o me papa no na wanhye da nyare an na ho anche wo yare da for just 4 days pe but enyine no wanya 86 years wow na wo waso te du ba bia o complaining ne sisi ne nan nte du ba bia ne nante no emu ye den kakra nti ye mane new supporter na eboa no man timi nante all right but ansa na wo bewu no na yare ne ka no to just 4 days pe kwesi den na o pronounce ayibi wa ha wo tu ne man ne nananom fo no emu no nyina na enko yie ma no but o try because na be sikro no na nye to o try so oba no ne nananom abekasa no more refrain for that habit nti no oba nti sanka ye no ye hye no asema ne ma no so no eso oba ne nananom bekasa nti no wan sheda nyare anto ho but yare no ye den no was just 4 days with the akonya no 26 years and ye wrote tumfo so ehye ne bo okay wo hye Asante ma bo ye wrote tumfo wo hye Ghana nyina bo hye wiase nyina bo se de Mampongfo every 5 years ye two every 6 years ye two ni ade ne penso de obe make sure say the occupant of the silver stone no obetra akonya no so owu ye wura so many occasions I was say our pronounce say you know nti no no anim say ono obi antime fa ne sanka but before akonya no wohwemu a since a wahini bi wu ye 96 years ago
96 according to history wo fia no. Okay. Ansa na wahene bi e wo bade ne din na me refika ka wo wu akonya so. So daseble the next after 96 years no. No so abewu. Wo mo baka nyina wa che kura 5 years na okọ. Na okọ. Na mampofo de aba hwe wutiri na okọ. 6 years na okọ. 10 years adom ye that adom ye tan. Omo de tutu nkofo. Ati ewura ba so no way. Adom ye basa na ade. E sekro. Me prince we there. Papa no. Beto ko. Ekoyi na sutire se asema be fie no. Adan bibia ade amaye se. Nana hema, nana fija ase hene. Ya woni MampongHene's se da sibre ni ho a osi nanan. Ye mre fi na fi ye mema manfo nyina ante. Na de sese ye bia ye ntutu. Ne bebo ya fi ye pese ye ne meka nkire no. Sese ya gina ha se de. Da sibre so ebo nso to so mienu. Na MampongHene's. Oni hobi o free him. Ebusia ye se amamre ye ntutu na se na chese we mu nyina na ye amamre ho adesua ne yesua no se de bia wo hwa ala media Ghana de chief tansi hu sensem ne de ba be som mu no enei we su adesua de nso a yesua e de afa ya Asante MampongHene ehu ai the late Dasebre osai bonso otoso mienu ebusia ye kwai na chese wo hwemu a enei no anase se sia me no kasa idie obi ya betimi a report se ampa eye Dasebre osai bonso otoso mienu no wonka atiasefo enwu biem na chese wo hwemu enrada uhwe videos ni bia etwagu social media ne so ye krampo ye posti bi a wutin se na Asante Europem so nani atete atono chese watoba hankasa esanse wutu kwan na wode wachi eja obi ebusia sempo adwuma na wo ye na wutu kwan akọ baabi na de wachi eja obi obeba na nipa no eni honom a ebusia de na ebeto obeye basa na chese no ye hwe ya Asante Europem so da utimu se wo yene kase pa na abọ no nti na ide de beka ne se eye Asante man enyina ye obi ahyeden na eja koma dufie a wotoso mienu Asante MampongHene's ye ma ne hyeden pa isanse enei na hema wote nani abusua ente kra ha eyala media Ghana mesro so be share wa like wa comment ama foforo nso enya bi ahwe midin de akre broni